I was from Macau by Emadek TV, so Macau by Emadek TV, so and then I first time I open your patrol, subscribe my na share, and like it, na follow, then do what I say to be said. I'm not making Emadek episode go and a quick one, Namenkai, I have 4 now incidents BSC, our Ghana some years back, and then a year, 8 years, yes, then 8 years, so back in June 3rd, yes, June 3rd. Mama yɛ nkɔhwɛ how incidents ni sie na ɔmo ho kaayɛ no the war still na sɛ bi mo te ase sɛ bi mo any hɔ like bi mo so wɔ hɔ na ɔmo wɔ hɔ no situation mo wɔ mu sisi a yɛnkɔtie audio bi mmra na yɛhu current situation wɔ sisi a atɛsɛ mu ɔdene manua woda kyese baabi mu ɔdene pa wo kyerɛ sɛm aban mehwɛ na wo mɛyɛ no boane ne no afede sɛ yɛnsa ka yɛnkɔ ne nkɔ TV and as psychologist for be bedding common mbo mama sɛ my wife tiase 10,000 on my mind first na mo see ya wonto ya no yɛmfa nsanko hospital na mo hwɛ because na yɛkusu ko ayaresa nti me de ko na no because sam me yare me ko da won kwa me sa ko da 1 year satam 1 year me da 1 year na me hwɛ na mo yɛ surgery ko do say jama 15 nti omo ya na ma beda woda na ma hwɛ atititi ko no wa na ma sa yɛ fufuru sa nti 2020 na mo sa yɛ bi etoto aso sa na omo yi nkase ya 2017 no mo sa ti nkase na kakakra eno mo yi na stella me unto me nini mitini na ndaso hiampo apomode ndi review no uko review na wanyaska ya chiro ma announcement to a say next sound to me ko bi ndi review don't turn tina ya review me jako ndi we enen semwa enkane bus driver Kasim Suraja wono nso epra ye ewo ye June 3rd atoriente beto my Ghana no ena te se ono enso ene atwetwe komo a esisi ane tebre ene ne bobre wo mu no emunchire mu nyina no ode amayen abrante ba akwa no nso etwi hyen saa a ono nso epre mu ode mpa wo sa June 3rd eya atoriente mu no ye frɛ no Alex Mensah one also added to job watching us. I don't cry this is what the crown was less radio. It's an Sessica by the ma woman and Sumba Bia. MND, and watch the pan on also name what the other idea at all buying anymore. Mihuyan say, many say, a so many mancasa fam. The many a debt, into Macumano, a who, but now may bomb by Saint Macuman and tea, didn't the name through woo, a mamma home. Sitting Muyadi. Because of acetramide into my local station now, abuse mobile na or more baby kakra. Me were my 5 for one, but me money there, me by beginning you can almost say young papa because of said na master science. Mukro whom you can almost be an atamano. We and then some Alex Mensah were also a prayer. Na chese ne mu odene pa edema no ewo ho na chese wono so edene nsem ede ato edwanom na ne krakra mu no saafo ye wo mu praye na wo mu atinka bom kuo bi a edin eda so eye June 3rd Flood and Fire Victims Association na opening pa wono so epre bia oda ne nuanom ina no no eye Thomas Sechi na wono so ade tuja wo kire se ohwete bia ni nuanom ewom wono so ka ho bie no a eyade a eni enyan pa ndi obekoto asra aban se aban eto omon kanko ade a womomodin a nanim ya no me bibi mfema womom esan se ba bi omasetene mu ene se bi promu praye no ede makoduru no amabrabo no ayenko besi ede amawom wom ye bibi enye yie ebi mu kura de senia omani mu hyehye na ade kotwa ade abre wom no a wom tumi kura nkoni pem ena sabe omakopa adwuma kura ye nti akoya asem sebe kese de ama wo mo a wo kyese bi kura de sebe aka o madwene ama mo tumi dwene kura nsi so ede so no mo de adesere de ato aban no animu onkrofo bi no mu ho no Tony Madoka uhu ne sesi ya ne nsa no ontime stretch ye free bi sif mama no nso ne nsa ontime stretch enye straight said ena ne ye no kra na obomu sie ya ontipens bia nti ye was so lot of problems here then because of this case yes ye nuanu bebre anya adwumuka Benjamin Anajewa bodam sesi amenoti o hono sesi amenoti
opie ha no ma untimi ntena ha ye wo ma mi no bi wo mo abodam affect yo mo adwen no ama mo hu ade esese mo ye den eye ade o mo ayama ye bi aye kai ene ye take records o mo hu ye se ye den ye osa ena Ghana mpanyimfo mo gine ho so mo ama ye mpatezi kan ye po mo achewa ni die kwan so sika bi o mo de ma ye records no mo mfa ma ye ni na ye hia akira kwan o de o mo mfa ma ye ne ye so ye ntena se ne ye nhwe se ye no kore sa ade se na mo de aye den ama ye enti o mo pa akire se sika na mo de ma ye se ye da hospital o mo yi ye ba fia aban nsan ye mfa ye ho ka bio se sika na ye be san de akọ hospital because akọ hospital aye be ju sika nti yɛmfa saa sika no nyɛ den ɛnkɔ hospital ɛne ne 10,000 Ghana cedi no yɛnsa mfa nkɔhwɛ yɛ ho yadeɛ yɛyi bebree baa no kura wɔ yɛ ho no na ɛnyɛ bɛtɛ enti ɛyɛ ɔpanin paa wɔno ɛna da ɛyɛ June 3rd ɛyɛ Flood and Fire Victims Association ɛyɛ Thomas Sechi ɛna ate sɛ wɔmakosɛm wɔde to dwa wɔkyerɛ sɛ mu ayɛ dena mɔ mo paa woba Facebook a we de yɛn kan manfo yaw baabi a wɔhye ya na ɛhɔ no kyɛ sɛ ɛyɛ filling station a nipa bi pra yɛ na sabi nipa deda o saa brɛ no na yɛ wukua da mekai paa ɛyɛ 2015 ɛna saa to yɛn nkyɛm wei ɛto Ghana foɔ na yɛ wukua da anwumire achese sabre no kra nsuo to gidigidi na mframa nsuo yiye na nipa de hye hworo mo kwagya pade hye ene onam kwa me nkroma sekre won mo a bo na ka kra no etise nsuso nya twe no kra de akɔhye saa odo river mu na chese nipa na ya twetwe bia fro odo river mu chese ahwem ne ade a na ya bra kwosam kese pa ede man Ghana wo mo praye na chese womo atoyere ntem no eto womo wabra no mo sa filling station womo eja to mu ma eja suro na tese bodde buruburu nya be nipa be nya ba bia femfa womo prepare na de womo ano dem womo kire se sika ban dem a womo na anso ba bia a tese sa 10,000 credit ma womo no womo fe yara sabia ban no ano mo de toto ndro de ahwo mo apre kuro sa be si enne aban ne petrin fe ma womo Yes, 10,000 dem on no nipa no so be adwuma so be didi ne mabe da ko school honsam nyina ko edeja e de ama wo mo a wo mo kire se ntwa yie kura ti aban no emra na te so me ho mmobo oba Facebook a wo mo mfoni bie na te se me ame nua be ma don the Papa Richie e de atoto Facebook a te se awra ho pa okobrane na nka no bo ne bra nanim kama hwenye no hwe anano ada eye eja suru brantem etoye Emma womo afimu praye ene sisafo yi sabe womo aba wadwumem so bepa adwuma anye bia wo de be ma womo eno nti no mo kyesa brabo ma ye den de ama womo a womo extra ban se ni manim ya no womehwe na June 3rd no womo mu pra wo mu womo pesike bi mfa ma womo be ye krampa ke mpa bu futo bi a enkafi bia so na bosomi krampo no betima pa bibi kakra de ama womo da womo so etumi e de wasa womo ho na aboa ama masetumi betumi akon a saafo igina no ano dem womo de nsem e de ato edwa akoya rehosem e wo ho enti nsem a Thomas Search wono na epanimpa wono enada eye sa June 3rd Flood and Fire Victims Association ano wono wode ato aban animu na yemfiri no so na afi yen konsem fufuru mu wo mo nsem wa de gusu a esanse mfi wo twepepepe ne na sabe sa to de ntem no etoye na wo mo abom ho mo ne mende wo mo ene omo ne atoye ntem aboafo mekire National Disaster Management Organization nadmu aka bomu a wo mo de afutuo ema Ghana fo nyina se sabe ensuo to ansunsuan a etwefa manfo agapade so ma nam so ma nipa bebirkura ne ewuo no won guso ebode ro de afa ho se won betumi aboa na won de futu ama Ghana fo nyina se me entutu wura emfengu bebi basa se ne be ye gatemu be ye ma na ensunso ne nya bebi mfa na ja enkotwi mfa amanfo so esanse mfie wotwi ne Ghana fo kama koyesi ensua hwe emfa de esiye ne mu a ene isa nadmofo ene wo mo mu praye e wo June 3rd mu no wo mo akabo mu a wo mo chese wo mo de nkyerɛkyerɛ ma se na be ye a amanfo bi a wo mo eda so ate suban bi a emwa wo mo tutu wuragu gates muo na chese okobra ne nsuo to a ene ball let ne fie no na watebiri na gotei mu twa isunso na fenko na kwa hwan fie na fenko na chese no sakotoku a ebewie eche na fensunso na eyi afa amanfo fie na chese do how kibibiri na eba na sanfo yi enenei wo mo ene nadmofo akabo mu a wo mo nenam
ɛyɛ bedwom kyerɛkyerɛ a wɔn ɛkyerɛ kwampa ebetumi afɔ so sɛ ne bɛyɛ a nsunsuan yɛ etwi fa amanfoɔ fie na ɛde flood ne ba no ɛto betwa no wɔn ɛne yɛ di nkɔmɔ a wɔn akyerɛ mu ɛde efutuo ɛma sɛ ɔkɔbrane hwɛ n'ato ho fo n'ato ho firi saa suban no ho a wɔn ɛde nsɛm sei ɛde ato dwa. Sɛde me filifa no me nama me filipa no me filifa no enye easy nti sɛ nyankopɔn adom na sɛ BBC aba na ɛsɛ me mamanfo hu die nti a esie na ɔman no yɛtimi siesie mantem na sɛ etimi yɛ clean die a ɛsɛ metimi di ma hɔden ehyem paa nti na ma sɛ sie ya no wetimi di June 34 yɛ di dem ayesa no aka ne ho sɛ de yɛ kan sɛ sie ya no mantem wɔnyɛ BBC siesie a se bi na da bi se yɛ to yɛ nuanom no sie yɛ nam a yɛ kɔ ba nyina no se first na ɔmonya let me coordinate by wama ye hu se odi dwuma bi sa nti ye meboa na dwuma bi sa anya den nti mi nkɔ ho we ene nsam a wɔn di dem anase sebe atorɛnkyɛm to ye wɔn fa mu pra ya ene wɔn egusu a eme mama pra bu kuro no ene na wɔn ene eye nadmo opani kwankyerɛfo anase nadmo aso ye ya eno ɛwɔ kɔle klote mention mo nka peponi mantema kabo mo de afutu e ma na tese wode ne nsam etu idwanom na opani e wono ene ye nadmo director edema kole klote e Reverend Odei Apia wono ena waka sa victims ni na abomu a womo nam a eden kyerɛkyerɛ e ma na wono so egebre e de afutu e ma ye se enkebe ye a amanfo mo nsam wo bie ena sebe ankwankwan so mo ewo bie dwumeku awodo wɔn mmoa paa na ban ntumi mmoa na wɔn nyɛ sika mfɛma saafo yi na ɛsan sɛ yɛsɛ ɔbaakofoɔ nsa wɔ hɔ yi nso onyankopɔn ani kata nti aban ntumi yɛyɛ no ankorankora na dwumeku awodoɔ wɔ man Ghana mu nso na wɔn bɛtumi ayɛ mmoa na saafo yi nyinaa no yɛtumi apɛ sika bi a na fotoro bi de aboa wɔn na wɔn asetena bɛtumi akɔnkan a Reverend ɛyɛ Odei Apia wɔno ɛna yɛ director ɛdema nadmo wɔ nkora bɛtɛ no wɔ kɔle klote no wɔno nso ɛde ɛtu dwa. Ohwe Ghana ha ya ana Accra ha ya ba bi yiri kese pa apart from su alata ai kolekrote garages yiri pa ya kan say odona ho yiri pa nti ene ne kabo mu no ye first ya ye ko odona in fact ye adwuma ba adwuma na ye ni nyina ye di create awareness na manfo so mommo aye ehu ye mobo ya ye adwuma so kese na omabo modern pa victims no sentia ye no edin sa so no say uze ye kasa ye nkyerɛkyerɛ ye bo atoyerɛnkyɛ hu dawuru niema sese ye ne ade but nipa emfa ye adwuma enti adwunkyerɛ no say anase adwumpon no say wohwɛ survivors yi omotebia omwom nea omafam ene nea ekoma saa atoyerɛnkyɛm ne bae na sɛ ye omugina ho na ye clean up exercise ne de omo ye nkyerɛkyerɛ ne ade a ɛsɛ sɛ communicate bibi ɛkyerɛw we ene nsɛm a national director Edma Clote Kole aye mention mo ɛwɔ nkrampopo ne mantem aye Reverend aye Odei Apia and I say in Cabo Mo any victims are one more June Ted Wakabo Mohammed Church Emma Efa in Suyere Huano and artists are also Eden Seminole at the Atu Idranum. We shall for a Hana Midimusi patcho and then your first time I will patron subscribe by my one like it now I share what you want and see a true be my Madam.